FM Na yɛsɛ 87.9 asopa Kumasi. Nkyɛ asɛm tie mpanimfoɔ a wɔda party n'ano no na wɔn nso reyɛ party no yie. It is not for nothing ɛna mpanimfoɔ ahyiaeɛ ekukyire ɛyɛ the Fourth Republic Constitution of Ghana ebedi mu 1992. It was not for nothing ɛna wɔn kaa sɛ ebehia sɛ yɛbɛnya multi party democracy, esan sɛ na yɛnya a very bad experience in the 1960s. Yɛn go down history lane kakra. I mean, Akuma 1954, for the FM first time 87.9 yɛto aba Kumasi. ɛwɔ ɛyɛ ɔman mu after sɛ ɛyɛ British aborɔfo yi ɛyɛ sɛ ɔmo deɛ fa ahodie ɛbɛma yɛn at time Guggisberg time, 1916 Clifford time, mpanimfoɔ akoa. 94 etimi enya yɛ first elections. Of course, CPP etimi ewin yɛ. Afei at a point in time, 60 na afei asɛ the way a na nneɛma ɛkɔ so wɔ Ghana no nyɛ ne adeɛ sɛ ɛboa na party no ɛdane akɔyɛ one party state. Mpanimfoɔ bi tena ase hu sɛ dɛbi, baabi a nneɛma ɛkɔ no ɛmmoa. Ɔmo tu ɛyɛ by 66, ɔmo tu na ɔmo tu aban no agu. Ɛkɔ yɛba, ɛkɔ yɛba, ɛkɔ yɛba, Akuma ɛkɔ yɛba FM saa. Fast forward 87.9 1979, Kumasi. ɛno nso so for the first time ɛsɛ dɛbi, yɛnsa ntoa bɛbio. Ɛno nso multi party democracy yɛtoe by 81 na 1979 Constitution a yɛ Dr Hilla Limann ɛde ne baeɛ no, na ɛno nso so yɛato agu. 92 ɛna Nyame adom yɛsɛ nya ɛyɛ the Fourth Republic, yɛsɛ multi party democracy. Nanso hwɛ, from 92 up to date a ɛkame akɔyɛ sɛ yɛ democracy na yɛ practice no ayɛ more or less a duopoly. I mean, I say duo, yeah, duopoly, because the two major political parties na NPP ne NDC, ɔmo na adominate. Nti saa nyɛ NPP a, Akuma ɛyɛ NDC. FM 87.9 Kumasi. Or from 93 to 2000 na yɛ NDC under the leadership of chairman ɛyɛ Flight Lieutenant Jerry John Rawlings a ɔno anya ne baabi kɔ, ɛna yɛwura John Agyekum Kufuor nso bi so mu from 2001 kura mu ara to 2008, ɛna ɔno nso gye mu ɛde ma ɛyɛ back to the NDC again. Ɛno nso so ɛyɛ the former president, His Excellency John Evans Atta Mills, ɔno nso anya ne baabi kɔ kura mu from 2009 ɛnso ɛde bɛ Fofi Antoata. Ɔno nso so 2012 ɛna Nyankopɔn ɛtoo ne nsa ɛde frɛ papa panyin no. Akuma Ɔno nso firi hɔ no, ɛyɛ adeɛ sɛ ne vice 87.9 president then Kumasi. ɛyɛ John Mahama ɛnso so ɛbɛsuo mu from that time waa, ɛna ɔno nso 2016 as NDC as a party deɛ, ɔmo twa a ɛyɛ 8 years, because from 2009 to after some winning 2008 elections no, from 2009 to 2016 and 2017, nti ɔmo twa ɔmo 8 years. Na mmom John Dramani Mahama as a person or as a president, ɛna ɔno kɔɔ 4 years, na ɔno koraa no, ɛno no kasa gyara esan sɛ ɔbɛ mu no, na ɔbɛ mu as a vice president a ɔmove from that position to a certain elevated position, which is the main presidency. Eti Akuma that was it. FM But wohwɛ ɛyɛ 87.9 trajectory Kumasi. na ana pattern a ɛyɛ 8 years, 8 years, obiara ba na obi twa no 8 years na ɔkɔ, na obi twa no 8 years na ɔkɔ. Na mmom no, ade baako a ehia paa ne sɛ party ɛwɔ opposition a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ strong. Party ɛwɔ opposition a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ strong. Sɛ party a ɔwɔ opposition no ɛnyɛ strong a, by default the party in power no ɛbɛyɛ so powerful a, by default the country becomes a one party state, esan sɛ opposition party no Akuma ɛnyɛ strong. FM 87.9 Nti Akoma Kumasi. FM fie ha, yɛn deɛ afa ato yɛn ho no so ne sɛ biribi kɔ so ɛwɔ political party bi mu na sɛ ɛmmoa party no ɛkan kɔ, yɛbɛka kyerɛ mpanimfoɔ. Yɛka yɛ yɛwie yɛ asɛm anaasɛ yɛn party no yɛpere awie. It is up to mpanimfoɔ sɛ nsɛm a yɛka yɛ no, sɛbi onyansa nsɛm a ɛwɔ mu no, wɔn bɛfa, esan sɛ nyansa eni baako fo tirim. Yɛsi deɛ otwa sa no, onim sɛ n'akyi akyea. Akuma Sɛ FM yɛde 87.9 8 years, Kumasi. 8 years no ɛna ɛka asɛm a, NPP is likely to go to opposition. That is, yɛde 8 years no ɛna ɛka asɛm a, it doesn't also mean say NPP ɛntumi break eight. It's because biribi ɛtumi si. Na mmom no, sɛ wohwɛ from 92 a yɛ ushered in the Fourth Republic ɛne nneɛma a akɔ so, party bi atwa 8 years a, irrespective of wabɔ ho mmɔden, wɔn ho mmɔden no, wotaa kɔ fie no, sɛ ɛno na ɛka asɛm a, NPP ekɔ fie. Na mmom NPP kɔ fie no, is NPP going back to opposition as a strong party or a divided party? 87.9 Ɛhɔ na Kumasi. asɛm no wɔ. Ɛsiane sɛ NPP ɛwɔ a very bad history, ɛba no saa nneɛma a ahyɛ ase wɔ NPP mu a, ah, si ɛka deɛ si 1979. Me deɛ, sɛ meka NPP koraa asɛm a, yɛna menhwɛ ne 1979, mekɔa kɔsi UGCC time, United Gold Coast Convention. Ɛsiane sɛ ɛhɔ ɛna NPP afurum a ɛhyɛ JB Danquah mo, Ako Adjei mo. Eti wohwɛ paa, Dr Kwame Nkrumah koraa no, wɔyɛ NPP ni o. Mente me ho ase bi hyɛ aseɛ wɔ hɔ, ɛna ɔte ne ho kɔfɔ mu Akuma CPP. FM 87.9 Kumasi. Sɛ ɔte aseɛ bɛ mu aa, fast forward 1979, People's Front Party, sɛ ɔkae Victor Owusu, Aramponsa mo, sɛ ɔkae Dubu Ahemo, ɔmo nyinaa na ɔmo wɔ hɔ bi. Ɛno nso so, mente me ho ase ɛna Paa Willie ɔne the then Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ese ɔyɛ man panyin, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɔno nso ɔmo te ɔmo ho ɛkɔ fam. Ɛyɛ UNC, ɔmo de kɔ 1979 elections. Of course, election de kɔ run off no, Akuma wɔn a FM wɔn te wɔn ho no ɛkɔ 87.9 support the Kumasi. opposition party then. Ɛhɔ ɛna tradition no, ɛno nso ɛsɛ gu yɛ until 1981 a coup baeɛ a, ɛno nso PNDC bɛdii so ara to 92 a, afei the formulation of political parties, new political parties baeɛ. Eti emu ne ɛbɛwo ɛ ɛ ɛfɛn sɛ NPP, NDC nso so baeɛ 92. Many years down the line, nneɛma ɛkɔ so 1979 no, ebi ahyɛ aseɛ ɛɛbobɔ ba. Akuma Ebi FM ahyɛ aseɛ 87.9 ɛɛbobɔ Kumasi. ɛba. But medi kan ka kyerɛ sɛ a developing country like Ghana, it needs a very strong political party. Even if the political party is in opposition kora, a very strong opposition party a obetumi acheck the government in power. Ɛnna ɔhwɛ deɛ kɔ so wɔ Nkran a, we had a very formidable NDC a wasɔ gya paa ɛde agu ɛyɛ NPP so. Saa nso so na sɛ kɔba sɛ NPP ekɔ opposition a, ɛwɔ sɛ ɛyɛ very strong enough a ebetumi asɔ gya agu whichever Akuma political FM party a ɛno nso so 87.9 bɛba, sɛ ɛyɛ Kumasi. NDC o, sɛ ɛyɛ Afrafranto o. The NPP must be strong. It is yɛtena fie anase yɛka NPP asɛm a, ɛnyɛ sɛ bi a obi na de NPP ato tankuruwam, na mmom ɔbɛnyansafoɔ yɛbu ne bɛ na yɛnka n'asɛm. Sesei NPP asɛm si NPP mu a, panin bɛ na ɛka Dr Amoakotofoɔ wɔnya ne baabi kɔ. Akuma FM 87.9 Kumasi. Kɔ ɔno na ebi anka ni nka ɔbɛka ɔkɔ. Ɛsɛ mpanimfoɔ a edi NPP mu nyinaa take position, nti gyidi ankasa enim, nti obiara yɛ deɛ ɔpɛ, obiara yɛ deɛ ɔpɛ, obiara yɛ deɛ ɔpɛ. Regional chairman yɛ deɛ ɔpɛ, obiara wokɔ kaa. Akuma FM 87.9 Kumasi. Look, as a matter of fact, NPP as a political party, ɛnyɛ NPP fɔ nko adea. Sɛ mu da hɔ, the New Patriotic Party no, ɛnyɛ NPP fɔ nko adea. Ɛsiane sɛ NPP as I mean recognized NPP members no, ɔmo nyɛ enough to win power for the NPP, or card bearing members of the New Patriotic Party no, ɔmo nyɛ enough to win power for the NPP. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wokae sɛ na NDC look you see NDC Ghana nto aba Ghanafoɔ nto aba ma NDC o Ghana ni biara ne NDC foɔ ni asɛm ɛsiane sɛ me me taxpayers money no ɛnkɔ NDC ni hɔ sɛ ɔte aseɛ ɛnkɔ NDC ni hɔ sɛ NDC yɛ deɛ yɛ a anka wɔn da so te aban mu. Akoma FM Ghanafoɔ nya gyidie. 87.9 Kumasi. Ɔpem soɔ wɔse wɔn a wɔn di w'akyi a wɔde wɔn aba fie ha no yɛnim wɔn biara ɛyɛ wo na Ghanafoɔ nim na wɔn ato aba ma wo Nana Addo ɛyɛ wo o wo na Ghanafoɔ nim wo agye wo di ɛne ato aba ama wo ɛna tumi a Ghanafoɔ de ama wo no wapɔ ne bi na ade ama ma saa nkurɔfoɔ yi a wɔdi w'akyi nti sɛ me kwan Akoma yɛnyɛ yɛ a FM Nana Addo ne mɛbɔ ne din 87.9 Kumasi. ɛsiane sɛ ɛyɛ the road minister mekɔɔ ɛyɛ boot no mu no 2020 2016 no na ne picture ɛnna so ne mmom deɛ ɛfɛ ne sɛ yɛka ho asɛm yɛtwe panyin adwen esi so no na panyin nso so etu anamɔn Bank of Ghana Ken Ofori-Atta yɛaka ɔmo asɛm Akoma FM akakakakakaka 87.9 Kumasi. sɛ mpanimfoɔ nimdifoɔ ɛwɔ NPP amanyɔkuo no mu nti yɛnsesa wɔn mo na obi nso so ɛmɛkyerɛ deɛ obɛtumi ayɛ yɛnsesa wɔn mo o na obi nso so mɛkyerɛ deɛ obɛtumi ayɔ mpanimfoɔ sɛ da na de Ken Ofori-Atta ɔno nkwa na de ne pa ɔno nkwa na de ne sika ɛ ɛ ɛboa party no Addison ɔno nkwa na de ne sika ɛboa party no. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yɛaka ka Akoma ka FM mpanimfoɔ sɛ 87.9 da Kumasi. da deɛ ebɛdie nti woka no korɛ kyerɛ mpanimfoɔ koraa no a wɔn sɛ fa sɔɔ hɔ na nsɛm no tumi kwaa na some of the founding members of the party ka sɛ yɛate yɛ ho obi gyina hɔ a ɔsɛ wɔn bɛkɔ wɔn nkɔe. Look, kan the Constitution of the Republic of Ghana na ne meka the Akoma FM 1992 Constitution of the Republic 87.9 of Ghana, Kumasi. Article 63 clause 3. It was not for anything or it was not for nothing ɛna the framers of our constitution ɛka sɛ ansa na yɛbɛfrɛ obi sɛ ɔmanpanin anaa ansa na Electoral Commission ebe declare obi sɛ wawini ɔmanpanin akonnwa no de sɛ nipa no enya over 50%. Ɛkyerɛ sɛ nipa no enya 50% a ɛnyɛ koraa no ɔsɛ otumi nya one vote ebi ka ho. Ɛno no kyerɛ sɛ obiara ho hia obiara. Akoma FM Ɛho hia. 87.9 Kumasi. Ɛnura Chief Alan Kwadwo Kyerematen ba Akoma studio ha, nnipa no mu bi wɔ hɔ a wɔn nwura studio ha nti yɛn hu wɔn na nka mpanimfoɔ no bi a wɔn ka sɛ o wɔn bɛkɔ wɔn nkɔ no wɔn hu mpanimfoɔ no bi a edi Alan Kwadwo Kyerematen akyi a anka wɔn sɛ dɛbi party no nyina yie. David Bible mu ohun sɛ odwan baako koraa firi mu no ogyae deɛ aka no hɔ ɛkɔ faa saa adwan no ɛbɛkaa ne ho kyɛ nyi firi pataku ne nsam ɛde ne Akoma bɛkaa ne ho. FM 87.9 Kumasi. Sɛ mu da hɔ. Madi kan aka sɛ nneɛma a ɛko tia the current administration no ɛdɔɔso, ɛdɔɔso paa a anka the best they can do for themselves, mpanimfoɔ no bɛtumi ayɛ ama wɔn ho, ayɛ aboa party no, ɛne sɛ nka wɔmɛka wɔn ho abom. Nkabom a ɛni party no mu no ɛna ama parliament wɔn numbers ɛdrop in 2020. Ebi ana rep mekae wo. Akoma FM 87.9 woyɛ region Kumasi. Executive owurɛ fi mekae wo. Ah, sɛ ɔkae deɛ esi wɔ Fomena wokae deɛ esi wɔ Fomena, nti mɛntena hɔ enunu ho nsere ɛnka sɛ Alan ɔbɛkɔ a wɔnkɔ. Ɛmmoa wo, ɛmmoa wo, ɛmmoa wo. Ɔmanpanin Kufuor ɛka asɛm bi kyerɛ mo, but ɛm sɛ ɛyɛ anam werɛ fi. Wɔsi ɛbɛyɛ sɛ wobɛprapra Akoma FM ɛwɔ wankasa wo 87.9 party a Kumasi. ɛwɔ government dan sɛ wobɛgye abodin akɛseɛ ato wo ho so nanso na party opposition. Ɔbɛnyansafoɔ yɛbu ne bɛ nanso yɛnka n'asɛm. Saa mmerɛ yi wohwɛ wo time no a, nɔnson abɔ apa ho sema 40. Aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Dwumadi a yɛdi anadwo yi yɛfrɛ no Ghana Akoma. Yɛtena sese yi a Akoma FM yɛne mpanimfoɔ 87.9 Kumasi. Ɛsi nkonnwa ne adwene ɔman ne ho, ne titiriw ne yɛasanteman, na yɛhyira ɔpemsoɔ Santema wura Nana Piaw. Ɛnora Chief Alan Kwadwo Kyerematen tena aseɛ no, asɛm baako a ɔka yɛ strike me ɛyɛ sɛ ne ministry budget a Akoma na ɔsɛ nka FM onya na sika a na ɔsɛ 87.9 nka Kumasi. onya na ɔde otumi de yɛ adwuma no, na onya saa sika no. Patwɛ voice no wɔ hɔ a mobɛbɔ ma me. Ben Chief Alan Kwadwo Kyerematen ɔsi sika a ne ohia sɛ nka obetumi de ayɛ adwuma, One District One Factory, a major government policy yɛfrɛ no flagship na Akoma FM ɛboa 87.9 Kumasi. Ɛma ɛyɛ aban n'ani so ade hunu aba mu no, ɔse saa sika no ɛnyɛ adeɛ sɛ ne nsa ɛtumi kaeɛ. In fact, ɔkaeɛ na nɔpɛ yi meyɛ hwehwɛmu kakra na menka bebree. In 2017, an amount of 456.3 million cedis ɛne budgeted for ɛyɛ 1D 1F, but ɛkɔ wie akyire no bi a bɛka sɛ wei deɛ sɛ yɛ bit marginal. Akoma But FM $1 koraa firi so ana 87.9 1 cedi koraa Kumasi. firi so a, afei sɛ yɛ biribi onya 430 million. Ɛno koraa na yɛ proposed allocation in the 2018 budget. Ɛno yɛ 2017 2018. Nti at least wei ne koraa no ɛconfirm papa no asɛm a ɔkae ɛnora sɛ sika a na nka obi hia na ɔno nso so ɔde achampion Akoma FM that 87.9 program no, Kumasi. ɛnyɛ adeɛ sɛ na ne nsa ka sɛneɛ ɛwɔ sɛ ne nsa ɛka. Na deɛ tie nie, wohwɛ sɛneɛ in 2016 NPP foɔ esi fa hyehyɛ ɔmo manifesto ɛne sɛneɛ na ɔmpɛ sɛ ɔmo hyehyɛ economy no a na ɛfɛ, ɛno na ɛma nipa bebree nya agyidie. wɔ NPP mu a 2016 to aba no maa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency, boom free senior high school. Me ɛnɛ mekyerɛw value chain no. Yɛwɔ free senior high school, yɛwɔ planting for food and jobs, Akoma FM ɛna yɛwɔ one district 87.9 one Kumasi. factory. Na deɛ tie nie, under free senior high school no, yɛ training koraa no, yɛ ma ɔmo nimdeɛ free. Na yɛ ma ɔmo nimdeɛ no wie a, of course ɔmo ewura university. Yɛ ma ɔmo nimdeɛ no na under one under planting for food and jobs no soso no, ɛyɛ yɛ papa nom, yɛ nua nom, yɛ maame nom soso a ɔmo soso kuayɔ ɛna ɔmo yɔ no, aban Akoma ɛɛboa FM wɔn. 87.9 Kumasi. Aban ɛboa wɔn no, nkura no a yɛma wɔn nimdeɛ under free senior high school no, wɔn nso de nimdeɛ na wɔn anya wɔ school no ɛbɛkɔ akɔboa yɛ maame ne yɛ papa no, yɛ nuanom akuafoɔ, na wɔn de boa wɔn a ama ɛyɛ nneɛma a wɔn cultivate anaasɛ ɛɛ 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 nnuane a wɔn redua, nimdeɛ a wɔn nso de bɛka ho ɛbɛma saa nnuane no abu so because bi a bumper harvest through technology or modern technology. Ɛno no, Akoma school ɛna FM wobɛtumi anya saa adeɛ no free. 87.9 Kumasi. Na sɛ wɔn wie a, nneɛma a ɛbɛfi nwura mu hɔ no aba no, ɛkɔ factory hɔ yɛ process. Afei so wɔn value chain no. Now, free senior high school ɛyɛ adwuma, planting for food and jobs ɛnyɛ adwuma papa, ɛna afei so one district one factory so so ayɛ something which is there. Nti nkura no deɛ, ɛbɛma wɔn nimdeɛ no, na emom yɛwie a, yɛbɛ lose wɔn because baabi a wɔsɛ wɔn nyɛ adwuma no, adwuma no nni hɔ. Eti ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛnɛ Akoma woduru FM Terminal 3 87.9 ɛwɔ Kotoka Kumasi. International Airport a, nkura a yɛabɔ wɔn ho ka ɛde Ghana sika ahwɛ wɔn no, wɔn nyinaa efiri ɔman no mu akɔ. Nimdeɛ a wɔn anya, wɔn de kɔ aman foforɔ so, esan sɛ adwuma ni ha nti wɔn de kɔ aman foforɔ so na wɔn de akɔ som na aman no anya wɔn so mfasoɔ. Na me koraa deɛ, na me se adan ne yɛn nkɔ Cuba style ni bi. Yɛma nimdeɛ no a, sɛ nurses foɔ yi a seesei dodoɔ no ara ɛkɔ Canada ɛne UK yi, adan na yɛmfa ɔmo mma ɛyɛ the UK, the Canadian government, na yɛntumi nyɛ sika kakra Akoma mfiri sɛdeɛ FM Cuba foɔ no yɛ. 87.9 Kumasi. Mepakyɛw, emu nna hɔ anaa? Yɛntie Alan Kwadwo Kyerematen. Sɛ woyɛ cabinet minister, wo aban mu a, na yɛhyehyɛ ebi a nneɛma a ɛyɛ sɛ ɔman no yɛdi so a, ɛnyɛ deɛ wobɛka nko ana yɛde yɛ adwuma. Obiara bɛka ne deɛ. For example, me me se ɛwɔ sɛ biribiara ho hia. Yɛyɛ campaign, yɛyɛ promises bebree. Yɛka one district one factory, Akoma yɛka FM free SHS, 87.9 yɛka Kumasi. planting for food and jobs. Sɛ mowie na moba aban mu na mokɔ cabinet a, na sɛ me Alan me se deɛ hia paa ɛsɛ yɛno no yɛdi kan ɛyɛ no ɛne industrialization na mfidi dwuma a mímí ni saa tumi no Akoma sɛ FM by force wa 87.9 ɛhɔ na Kumasi. ɛsi yɛde sika no dodoɔ na ɛrekɔ. Akɔyɛ te sɛ woyɛ panyin papa, wosoma wo ba sɛ wɔnkɔ dwom nkɔtɔ adeɛ mmra na wamfa sika nka ho a, na wote fie sɛ wotwɛn sɛ wobɛde biribi ɛbɛbrɛ wo. Dabi. Ɛno nti nyɛ nsɛm nyinaa ne yɛbɛtumi aka, Akoma but it is a FM matter of public record sɛ 87.9 Kumasi. one district one factory ɛne ne ministry ɛyɛ one of the least funded ministries a yɛba aban mu. Adwuma ɛyɛ adwuma ho sɛm ɛne ɛyɛ public record sɛ wopa wokɔ check a, yɛwɔ flagship programs bɛɛ FM 10 anaa Afei so ahu ɛna ɛda hɔ no, wɔse sɛ wɔsoma ɛhɔ no, saa bɔ hɔ bɛma me bio, saa bɔ hɔ ma me bio. Mmra na wamfa sika nka ho a, Na wote fie sɛ wotwɛn sɛ wobɛde biribi ɛbɛbrɛ wo. Akoma FM Ɛno nti, Sɛ 87.9 wosoma wo ba Kumasi. na sɛ woamfa sika anka ho a, na woretwɛn sɛ wo ba no de biribi ɛba bɛbrɛ wo. Yɛse bɔmukyikyire ɛfiri nsuo ase bɛka sɛ dɛnkyɛm awu a, yɛnni n'akyiniɛ. Alan Kwadwo Kyerematen was the Minister for Trade and Industries. Asɛm a ɛne wɔka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ne sɛ, saa tam a na ɔwɔ ministry hɔ no, sika a na ɔsi wɔ hia de yɛ adwuma na ne nsa nka. Nti no wonder sɛ some of the Akoma ɛyɛ FM 87.9 Kumasi. firms a government no decide sɛ nkɔmɔ enter into PPP, ɛyɛ public private partnership with them, na nka ɔmo etimi ɛde sika bi awuram na nka ɔmo adwuma no etimi apagya no, ɔmo afa nipa no, still na ebi mo struggle. Oba Ashanti Region a, the number of firms a acollapse bebree ka ɔmo gyina court. Nti value chain a na nka yɛpɛ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛn nsa etimi aka. Yɛbɛbɛ fie ha na mpanimfoɔ mmienu abɛka me Akoma nsa FM ɛwɔ efie ha sei. 87.9 Kumasi. Ɛnora mihu ɔmo na ɛnɛ yɛtena ase na yɛbiebie nsɛm no emu, ɛsiane sɛ asɛm no MP, NPP nsɛm deɛ ayɛ pii so. Alright, yɛwɔ yɛwura ɛyɛ Joseph Amoa, Love Enterprise. Ɔno ɛyɛ mpanimfoɔ no mu bi a NPP amanyɔkuo no ka sɛ founding members a wɔn ka ho di mu tintinman papapapapa. Akoma FM 87.9 Kumasi. Founding member of the party, di party n'akyi akyɛ, di ne sika na ahoɔden apɛ yi, ɔyɛ panin so still a ɔda so ɛyɛ deɛ ɔsɛ wɔyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a ɛyɛ the New Patriotic Party nso so bɛtumi afa ne ntoma de afira. Ɛnɛ deɛ sɛ wɔnya ntaban wɔ n'akyi, otu faa afafantɔ. Nti Love Enterprise ewura Joseph Amoa, papa mo akɔ aba. Yɛgya me nua. Na bia te sɛ Nyame adom. Akoma Panyin baako so a ɔno nso so 87.9 abɛka yɛn Kumasi. nsa ɛyɛ John Akwasi Amponsa. Papa mo akɔ aba na biribiara yɛ bɔkɔ deɛ. That's right. That's right. That's right. Anyway, maame hyɛ aseɛ mfiri ɛyɛ Mr. Joseph Amoa nso sɛ ofi okasa no yɛante ne yie. Oh, Ah, okay. nti Mr. John Akwasi Akoma Amponsa nso so FM abɛka yɛn nsa wɔ ha. 87.9 Kumasi. Aye, ɔno nso so yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Na maame hyɛ aseɛ mfiri Love Enterprise, Mr. Joseph Amoa. Sɛ ne nneɛma kakra kɔ so wɔ yɛfrɛ no sɛ Nkran. Ɛsɛ mekɔ bi ne manka bi deɛ na ɛsɛ fa nyinam sɛ wankɔ kora nkɛyɛ. BOG Governor Dr. Addison, mpanimfoɔ no bi hu ne sɛ anaasɛ nipa no bi hu ne sɛ n'adwumadi a ɔredi no nyɛ adeɛ sɛ ɛsɔ ani. Demonstration kyenkyenkyen paa ne kɔɔ so ɛwɔ Nkran. Biribi kakra bɛn na bɛtumi aka fa ho? Well, meda ase. Ansa na mɛka yɛ no koraa, mpɛ sɛ mefa saa akonnwa wei so na mekyerɛ Akoma atiefoɔ nyinaa. FM 87.9 Kumasi. Mehyira ɔpemfoɔ so so sɛ ɔtia n'akyi kakra meme dɛn na ɔbaeɛ. Nti ɔhene ɔpem so mu akɔ aba. Yɛkurowura so no na menhyira wo so wabɛkea ho, ɛna memfa saa akonnwa yi so na menkyia mea me nua panyin Alan Kwadwo Kyerematen na me wish no happy birthday ne ne yɛ birthday. Ɛnɛ yɛ ne birthday. Third Yes, ɛnɛ yɛ October. chief birthday. Nti na ɛhyɛ white no. Aye. Na interestingly, yɛkɔɔ Kesben dwomfoɔ mmaa no bi ɛde cake bɛkyɛɛ no bɛtwa mu. Akoma Oh, wow. FM 87.9. So ɔmo akora ne kɔfa ne forms maa no. Ɔmo akɔfa forms no. Akoma FM Nti fie hɔ nso so 87.9 Kumasi. yɛkɔ kesi ɛho nso, yɛkɔduru hɔ na adwosofoɔ adwomfoɔ nso ayɛ ready a wɔn nso bɛtwa cake mu ama no. Nti Nti nɛ deɛ yɛdi dɛ, yɛate dɛ, yɛni agye paa, nti na yɛhyɛ white no. Nyame mfa no ma no ahoɔden, Nyame ma no ahoɔden a n'adwene hyehyɛ ne n'adwene pɔ wɔ ne tirim ɛfa Ghana ho no, Awurade ma no mmerɛ mu. Amen. Na yɛnim sɛ berɛ pɛ mu so ɛbɛbam, ne berɛ no ara so ni. Awurade nhyira no paa, na ɔnhyira atiefoɔ ɛne wɔn a wɔwɔ pɛ pa a wɔmpɛ sɛ wɔdi Alan Kwadwo Kyerematen akyi nyinaa. Wɔyɛ movement. Woduru baabi a, kyerɛ sɛ obi a wokaa sɛ ohunu ɛyɛ ei ei na ahokeka a ɔde ka ne ho no, yɛ na agye yɛn nsam. Nti megye di sɛ sɛnea yɛkɔ yɛbɛba hɔnom na mamfa eyi na mpɛ sɛ mema yɛhwɛ saa de wei ansa. Na sɛnea woka no, megye di sɛ nneɛma a akɔ so wɔ Bank of Ghana no, it all boils down to leadership. Because sɛdeɛ na woka no, Bank of Ghana wɔn nni dwa sɛdeɛ yɛdi dwa yi, ɛna wɔn abɔ ka. Because yɛ deɛ ɛyi wokɔfa adeɛ bi koraa sɛ ɔba abɛtɔn, bɛba koraa na bi a bɛba bɛduru ɛsei no, na adeɛ no koraa no ɛnyɛ no na market no pɛ, anaasɛ ne nti ne yɛ antɔ, anaasɛ ɔde adeɛ no duru koraa asɛe. Akɔfa ɛyi bɔdeɛ firi akuraase aba, ɔde ba bɛduru ɛsɛ ɔba abɛtɔn ba egu hɔ a yɛ antɔ abere aporɔ. Nti wode wobɛtumi abɔ ka. Na sɛ yɛse Bank of Ghana abɔ ka deɛ, me menhyɛ da nte bi saa. Wonte bi mpanin sɛm da. Ɛɛ sɛ Bank of Ghana abɔ ka because ɔno ɔntɔn deɛ yɛtɔn yi bi. Yasɛ biribi a nam so biribi a ebi a meka nam so menim nti na meka no saa. But me little knowledge ni deɛ megye sɛ ɔntɔn deɛ me me yɛn yɛtɔn yi bi. Deɛ ɔyɛ ara sɛ ɔ raise interest rates ne ɛyɛ policy rates na da bi a ɔde ho press conference ba na menim sɛ press conference ne ho ka aduru bɛyɛ sɛ 40 something billion yi deɛ o sɛ sɛ ɛne ɛmu nti ɛha adwene kakra na meka sɛ ɔma wei si ma adeɛ a yɛhia paa yɛ leadership. Sɛ yɛbɛnya leader a wɔyɛ fair, firm and just, na leader a ɔka nokorɛ, leader a sɛbi obi bɛtumi ahwɛ n'anim ɛde ama ehu bi abɛn mu sɛ papa wei de ahwɛ a meyɛ ade wei a ɔbɛfrɛ me atwi m'anim anaa ɔbɛka m'anim na ɔbɛhwɛ sɛ meyɛ the right thing so so obi a ɔno ɔka nokorɛ no sɛ ɔde adeɛ hyɛ wɔn nsa a ɔexpect sɛ ɔso bɛka nokorɛ anaa nte saa. Na obi a ɔpɛ n'adwuma yie no na ɔno nso so no ɔde adeɛ hyɛ wɔn nsa a ɔno deɛ ɔdwene next generation no ɔde adeɛ hyɛ wɔn nsa a ɔhwɛ sɛ ɔbɛyi nyɛ deɛ ɔdwene next election ho. There are certain leaders who are thinking about the next election. Alan Kyerematen is thinking about the next generation. Nti na ɔyɛ generational thinker and a generational leader no. Adeɛ bi a ade bɛhyɛ ne nsa biara no ɔhyehyɛ to hɔ a after bɛyɛ 10 20 years na adeɛ no still woda te nka ɛsɛ wɔ system no mu. Alan Kyerematen no. Nti sɛ mɛgye sɛ ɔno na ɔyɛ president sisi a nyɛ deɛ ɛkɔ so nkɛ nkɔ so na sisi koraa no a ɔno pɛ sɛ ɔkɔ as independent kɔntɛkorɔ no a obɛhia obiara ɛna ɔde no ayɛ adwuma no. Wondi mma ka sɛ me party, me party na ɛwɔ soɔ nti deɛ mpɛ na ɛyɛ sɛ meyɛ. Wɔn na afa wo, yɛne wɔn na afa wɔ based on deɛ o perceive ɛyi bi a ohunu wɔ mu, quality bi ohunu nti na wafa sɛ bɛyɛ adwuma wɔ hɔ no. Nti sɛ woba na sɛ woanyɛ nea ɛbɛsɛ ɔman no nyinaa ani na ɛbɛboa ma ɔman no akɔ so a, straight away he can sack you. Wobɛtumi areshuffle wo. Na ɛkɔba no sɛ ɛyi ɛyi obi wode obi kɔto hɔ na nipa no woyɛ campaign wɔn na ɛsɛ sɛ ade sika nyinaa bɛboa anaasɛ da biara na ɔma petrol guru kaa mu na ade kɔɛ a wokɔ akɔyi no adi anaa yɛ den kɔbɛka sɛ na boa ɛboa wo paa deɛ ɔde tua ɛkɛ ni. Nti yɛyɛ adeɛ a megye di sɛ ɛhia paa sɛ baabi a ɔman no aduro no, weinom nyinaa yɛ signs a ɛkyerɛ yɛn sɛ ɔman no yɛduru baabi a ɛsɛ yɛ forget about the duopoly system no, yɛhwɛ leader, obi a ɔbɛtumi exhibit leadership, nyɛ just a manager, a leadership, proper leadership. Wɔn na ɛsɛ ɔman no hia ehia obi a ɔyɛ leader, generational thinker a ɔyɛ leader. Yɛka leader, somebody who can lead us to beneficial permanence, beneficial permanence. Yɛn yɛ friend leader, somebody who can lead his followers to beneficial permanence. Adeɛ a ɔde gya wɔ mu no ɛbɛtena hɔ ama no atena hɔ akyɛ a ɛbɛ so bɛba nfa so ama nipa no nyinaa. Yɛn no ne Alan Kyerematen. Nti sɛ wohwɛ sɛnea ɛyi Bank of Ghana nneɛma ɛkɔ so. Ɛne nneɛma akɔ no kwasɛ nneɛma a wɔkeka no deɛ, sɛ ne nyinaa atumi akɔ so wɔ a, na papa yi te hɔ deɛ, ana yɛn ɛnwanwa kakra. So deɛ wɔn keka no, if it is true si abɔ kɔ over 40 billion cedis, ɛdeɛ nko ara na meka sɛ ɛdeɛ nko ara na yɛyɛ yɛ a yɛbɔɔ saa aka no, because mimi nhunu adeɛ bi a yɛtɔn hɔ na yɛakɔtɔ a yɛbɛtɔn a yɛbɔ ka, because ɔman sika koraa no, dodoɔ no ara no, banks no koraa no, certain percentage yɛ sɛ mo kɔ gu bank hɔ no, mo kɔ Bank of Ghana. Eh, na ɔman bɛ na ɛsɛ yɛte mu yi, Bank of Ghana so abɔ ka. Nkɔkoraa ne mmerewa so sika so a yɛn nso yɛafa adi nti ne yɛkɔ a no yɛbaeɛ sɛ na kyerɛ sɛ we are in a very serious situation. Nti deɛ mɛsrɛ sɛ sisi baabi a yɛdurɔ no, ɔman no nyinaa wei da yɛn anim, yɛmfa ho adwene ne ehunu sɛ baabi a yɛrekɔ no, sɛ yɛanhwɛ yɛn ni sɛ yɛgyaagyaa ma hyɛ just the regular politician no nko a, because ade baako a sɛ ana san ho sɛ wɔn wɔn sɛ wɔrekɔ ɔkɔ akyɛ koraa mfie 8 wɔbɛsan aba. Ɛni ɔboaboa ne ho akɔ, ɔde ɔsoa sika no nyinaa na ɔde akɔ akɔgu hɔ na ɔnya bi ayɛ campaign for two terms na ɔde aba. Ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛha yɛ paa, nti we need to be very careful the way nneɛma ɛkɔ no. Nti mɛsrɛ paa sɛ ɛyi ɛyi ɛna ade baako a meti a na ɛha mi ne sɛ ɛsɛ wɔn de petition no kɔ no. Was it a petition koraa? A petition. A petition kɔ no, yankɔto. Yɛn governors no mu bia. Yankɔto bi aha wɔn kɔ yi. Wɔsi na wɔn yɛ meeting, IMF emiti wɔn. Nti yankɔto bi na wɔtuma na ohun ɛna wɔn de ade ngya. Ayi, gya wɔtuma. Nti is it ɛde ebeduru wɔn hɔ deɛ? In fact, wɔn yɛ anfa nya koraa. Of course they don't have to, because ɛnuru wɔn hɔ. Ɛ mɛmɛ hunu ɛyi bi a obi ayɛ petition a ɔde akɔ ɛyi party bi office a wɔn gye petition no yɛ yi nyinaa, wɔn adeɛ kyen obi sɛ wɔn sɛ obi anfa petition bi ama hɔ ankoduru obi agye ato atwene. Nti it's important sɛ wɔn bɛ gyina so ayɛ akɔpem sɛ wɔn bɛ nya wɔn yɛ sɛ wɔn de adeɛ no hyɛ wɔn nsam na wɔn nsɛm wɔn ka wɔn ahwɛ no wɔn ho. Yo, Mr. Bonsa, sɛ ɛnɛ wo follow events ɛkɔ so ana events in Accra? Hundreds of ɛyɛ demonstrators ɛna ɔmo nante kɔ Bank of Ghana sɛ nka ɔmo ɛne governor ne kɔ kasa, ɛbɛyɛ anko nsi fam because ɔmo number ɔmo ankoto no. Na di sɛ ɔso follow yi bi kakra bɛ na bɛtumi aka fa ho. Yo, me nua, meda ase. Panyin sɛ nka mpanyimfoɔ kasa wie deɛ a, nkasɛm asa. Nkasɛm asa. Nanso sɛ me papa ama me kwan yi deɛ, mɛtumi aka bi. Deɛ meka ato me papa deɛ nso no sɛ Ghana, we have come to the crossroads. Ansa na demonstration wei yi bɛba soɔ no, na youth akɔyɛ demonstration ame akyekye bi agu. What did they demonstrate for? Ahokyerɛ ne corruption. The perceived thought ne sɛ mpanyimfoɔ no a yɛyii wɔn sɛ wɔmmɛhwɛ yɛ public purse soɔ no, wɔn adane wɔn ho akorɔmfoɔ ɛna wɔn san wia the very public purse a wɔnom protect in the interest of the youth no. Wɔn adane wɔn ho akorɔmfoɔ ɛrekyɛ di ewia. Yei na ɛma youth no ɛkɔyɛ ɔyɛkyerɛ a wɔyɛɛyɛ no. Na saa ɔyɛkyerɛ no a wɔyɛɛyɛ no, wɔyɛɛ wɔ hwan day? Dr. Kwame Nkrumah ne day a na yɛ Founders Day ɛna ɔyɛɛ saa ɔyɛkyerɛ no, na wɔn de register ama Ghanafoɔ ehunu sɛ leadership afail yɛn na yɛwɔ leadership crisis. Ti na mehyɛ aseɛ me we have come to the crossroads. We have come in the point of history in Ghana yɛ a yɛhunu bie sɛ partisan politics gyidie a yɛde hyɛ mpanyinfoɔ no mu no, wɔnom afail. NDC wɔnom afail, NPP wɔnom afail. What are the basis of my argument? The basis of the argument is that Obiara nim the landmarks infrastructure of Dr. Kwame Nkrumah. Mekɔ Tema, mekɔyɛɛ survey kakra wɔ Tema. Survey a meyɛeɛ no, mehu a very tall and giant building, silos. Na driver no ɔde me nam, mebusaa no sɛ ɛdeɛ ni. Ɔsɛ Nkrumah na n'ani so ade hu sɛ wɔbɛma value for cocoa. Nti ɔtotɔ cocoa no wie a, na ɔde akɔgu saa dan no mu na yɛnya bi aprocess. Nti sɛ yɛma cocoa value di a, broni no will be forced to come and buy. Na broni ɔba na sɛ ɔbɛtɔ adeɛ na adeɛ no wɔ value a, ɛbɛma osika akɔ soro. Nti sɛ mmorɔfo tumi yi sei a, foreign exchange no ɛna aba no. The resurrection of Nkrumah is resounding in Honorable Alan Kojo Kyerematen. Yes. Enti yaba crossroads. Na biribiara kyerɛ yɛsi nsuo bɛtɔ a, mframa edi kan. Deɛ ne ehunu so, ɔman no nneɛma ekɔ yi a, nka after Dr. Kwame Nkrumah no, partisan politics na yɛde yɛn ho hyɛ mu no, kɛ wɔsi ehunu sɛ there is a transgression of economic prosperity and hope for the youth from one party to another. But deɛ ehunu sɛ transgression ne nyinaa mu no, obiara de ka na egya a me nua, asɛm bi a awerɛho wɔ Ghana. Wonkɔ dwom ntɔ bɔɔdeɛ nkɔtɔn, wontɔ ntos. Deɛ anim ara ne sɛ wokɔ school, wokɔyɛ adeɛ a wosɛ wokɔyɛ economics, ɛne atam wode wakɔsi mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ wofa adwene bra na Ghana yɛ sikasɛm ɛnkɔ yie ma yɛn. Me nuam ne wotie yi, yɛanyɛ economy koraa no, deɛ anim ne sɛ ɛpo kakraka ne ne tɛtrɛtɛ yɛ nyinaa ne sɛ nsuwansuwa ne nsutene nyinaa tene kɔbom. Nti leadership no a wobaayɛ no, economy no a wobɛtooyɛ no, enwuma no a wobɛtooyɛ no, deɛ wɔhene na ade kaa ho, ɛna deɛ wɔhene so na ade kaa ho so a, w'ani so ade hunu bebrebe no a wo outline yɛ no, emu deɛ hene ɛna kyerɛ leadership? Me nua, youth a yɛakɔ street demonstration a ɛrekɔ so no is as a result of economic hardship and evidence of bad governance. Ɛne yɛhunu yɛwura Akufo Addo wabɛgye atom aka akyerɛ yɛ sɛ ampa ɔgye tom sɛ Ghana yɛde nti yɛnto aba pa. Wabɛka o sɛ Ghana yɛde nti evidence of hardship no ɛne yɛhunu bi. Na deɛ yɛhunu ne yɛhunu deɛ TV acover na acover o, na hardship no so a yɛnhunu yɛ ahokyere bi a yɛ maame no mu a ɛwɔ dwom ɛɛfɛ ma yɛmɛka nkyerɛ yɛn abenedie bi a yɛ papa nom youth no, the teeming youth no a me nua sɛbi yɛto aba ɛma obi yɛ ɔmampanyini no. Wohwɛ record so a, youth a ɛwɔ Ghana sisi a no, wɔn nenam 9.6 million people. 9.6 million no, wɔdɔɔso kyɛn both the party divides no, because NDC can be boasting of 6.2 million, NPP can be boasting of 6.7, but the youth stand at what? 9.6 million, meaning they contribute 55% of the vote. That means sɛ youth no nko a ɛyɛ n'adwene sɛ yɛɛto aba naa, they decide who the president of the state is. Yet they are demonstrating. Why? Where have we come to? So one will ask us say, problem no ɛne hwan? The problem is leadership. Should we continue to trust partisan politics? No. Na Nyankopɔn, me nua, ɔyɛ n'adeɛ wɔ ne bere. 87.9 Kumasi. Honorable Alan Kojo Kyerematen, ɔyɛ founding member of NPP. N'asekyerɛ paa ne sɛ NPP baayɛ no, so ohun slogan no, motto no, wɔsɛ ɛyɛ deɛ development in freedom. Freedom, yeah. Meboa. Nti wɔn a kyekyere yɛ a na Alan Kyerematen ka ho no, na anisoadehunu no sɛ mpuntuo aberɛ obi ntiatia obi fa ahodie so. Nti papa na ɛyɛ ne ya because he has a stake in NPP. So the NPP we touted ourselves about no in the course of history, deɛ yɛ abɛduru ni na yɛ dɛn? Ɔmampagye nkofoɔ ɛbɛfa NPP, yɛnim deɛ si wɔ Ghana. Me nua, woyi road a, road no, yɛn nua maa no a sɛbe wɔn mu gu Kejetia no, ɛma hyehyɛ wɔn ase o, wɔn hwɛ mma. Mma no nyinaa so constitute the population we are talking about. Busa sɛ ɔyɛ road no wie na the economic environment ne nyaa ɛdeɛ mfasodeɛ ɛna obɛhunu. Me nua, yɛmfa ne sɛ ɔfe nso adɔ acres, hundreds of acres of, yɛmfa no cocoa, anything, na akɔyi kwan to wayi kwan no na adeɛ no boɔ no, adeɛ no boɔ no, who determines? Na no biribi si Kumase ha na ɛyɛ meya. Me nua, wokɔ adwamaa so a, deɛ ɔyɛ n'adeɛ no, ɔne deɛ wɔrebɛtɔ no, hwan na determine price? Deɛ ɔyɛ n'adeɛ no anaa meboa? Very good. Yɛ papa nom agyina nwura mu adua koko na ma mpanyin abɛn nan so sɛ mede kakra atum ama mo. Yɛbɔ wɔn korɔ no ba ne wɔn sere na yɛ me ya. Ɔno adua ne kookoo na ɔno na ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ sɛ farmers association yɛdeɛ kooko bɛgye sei no amampanyin a anaa ɔmampanyin a ɔto aba maa no no ɛdetermine deɛ ɔno ɔbɛtua. Me nua, so onim adeɛ fɛ no Blue Skies? Mebie yɛ ani kakra o. Blue Skies energy drink yi. Drink, yeah. Ɛnyɛ Ghana ni na yɛ meboa industry ne firi hene? Machines no sɛ Ghana ni ɛna timi yɛ yɛ ma yɛde machines ɛbɛgu ha a yɛde yɛ Blue Skies, meboa? Yeah. Nti sɛ if the government of the state has the political will to transform the economic fortunes of our country a, ɛnka yɛhunu one district, one factory ɛyɛ agenda a ne nka mpanyinfoɔ tiri mpɛ no sɛ ɛmɛboa ne yɛn alleviate poverty. Me nua, awerɛho sɛ wobɛn the ordinary masses na wohwɛ deɛ life no kɔ. Nnora mehyia abaayewa bi, ɔne ne ba ne da. Mebisa no sɛ ɔyɛ adwuma bɛ, ɔnyɛ adwuma. Na mbusa no sɛ for how long? Say close to 4 years. Na I'm say, "How do you feed a child?" I say, "That one you can't ask me." This is how deplorable our state is. Enti sɛ ɔmampanyini no ɛna woyɛ leader a, ka ebitumi atrust o. Nanso yɛse aboa wei asantoro fie na ne din paa de Takyi Afraban, nanso asɛm tɔɔ no fie a wantumi anka, nti ɛne ɛfrɛ no asantoro fie. Ghanafoɔ nyinaa esu finance minister mo adwuma bɔg ɛmo adwuma yi ne firi hɔ, firi sɛ wo ne aniw asomampanyini woso nyi no sɛ onyi no so deɛ a si nsuo tra apɔnkyerɛni a ɔgye wɔɔ. Ɔgye wɔ. Nti deɛ yɛhunu no wei koraa deɛ sua na yɛsan ma kwan ɛma nipa no a wɔn mpɛ so wɔn de ne si soɔ ɛkata nneɛma akyi no san ba koraa deɛ a na asɛe koraa. Yɛbɛba hɔ yo. Wo waso egu so etie ɛyɛ Ghana Koma. Saa mmere yi wohwɛ o time no a, ɛyɛ na wɔtwe abɔ apa ho sema. 8:13, 8:13 sima 13. Aha, aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM. Yɛfrɛ me William Evansinkum. Metenam ɛde ama ɛyɛ JB under the guidance of Aduanaba Kofi Asante Anin. Ghana ho nkɔmmɔ ɛna anwummerɛ yi yɛtwetwe. Ɛdeɛn ɛna yɛbɛtumi ayɛ na ɔman no nso so atumi afa ne ntoma pa ɛde afira, ne titiriw ne mmabunu? Na ɛnɛ asɛm paa ɛda pono so ɛyɛ asɛm a ɛnora Alan Kwadwo Kyerematen ɛbɛɛ fie ha ɛbɛkaeɛ sɛ sika a nanka ohia sɛ obɛtumi ɛde ayɛ 1D 1F anaa One District One Factory na ɛno nso so atumi abiebie nnwuma ɛde ama ɛyɛ mmabunu a saa mmere wɔn su sɛ wɔn ni adwuma nso so ɛyɛ no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ne nsa ɛka sɛneɛ ne nsa ka sika a na ɔhwɛ anim sɛ ne nsa bɛtumi aka na ɔtumi ɛde ɛdi dwuma. Mpanimfoɔ mmienu wɔ fie ha a yɛne wɔn ɛtwetwe nkɔmmɔ afa saa ɛyɛ nsɛm ne ho. Mɛdi kan aka kyerɛ sɛ ɛyɛ Joseph Amoa, Love Enterprise, wɔ ha, ɛna afei soso ɔpanin baako nso ka ne ho, ɛyɛ John Akwasi Amponsa. Yɛbɛkɔ Mr Joseph Amoa ho ɛhɔ na ɔno nso so yɛbusabusa no nsɛm baako mmienu bi. Nanso so maame ma ɔka yɛ sɛ Nyame yɛ adom a, ɛda Memene da ɛyɛ adeɛ sɛ Kovi Ashanti Marathon aha yɛde hyehyɛ so gidigidigidigidigidigidigidigidi na yɛ cover bɛyɛ 24 kilometer ana 24 kilometers. Yɛhyɛ aseɛ ɛde afiri ɛyɛ Akoma FM fie ha sei na yɛde akɔwie ɛwɔ ɛyɛ Baba Yara Stadium. Wɔn register yɛ a, bɔ mmɔden asɛ wobɛtumi aregister. Ɛyɛ free, yɛnyɛ o taku, yɛnyɛ o sempoa. Bɔ mmɔden asɛ wo nso bɛtumi abɛtwerɛ wo din na wopɛ sɛ wo register a, mepakyɛw, fa pen ne paper na twerɛ ɛyɛ number wei ɛfa to hɔ na ɛfrɛ na deɛ ɛwɔ hɔ biara nso so ɛyɛ adeɛ sɛ ɔmo so ɛbɛmo wɔn ho. Medi kan ka kyerɛ sɛ sikasɛm biara nim ne nyinaa no, ɛyɛ sɛ udin ne nneɛma bi ɛka ho a, mpanimfoɔ nso so ɛbɛgye na nso so atumi abɛka ɛyɛ dwumadie no ho. Number no yɛ 0246 76 6060, 0246 76 6060. Misi so bio, 0246 76 6060. Keep clubs, corporate groups, schools, ɛna afei so so obi biara a obetumi anante anaasɛ in fact ɛɛ akyɛdeɛ da so aha. Nti wowɔ ahoɔden no a, nso so ebetumi aregister. Edi kan ka kyerɛ registration ni deɛ ɛyɛ free. Akoma FM fie ha ɛna yɛbɛhyɛ dwumadie no ase ɛde afiri. Headline sponsor no ɛyɛ Kovi Vanyo Company Limited. Ɔmo ɛna ɛde ɛyɛ Kovi Organic Tiger Nut Powder ɛde aba adwa so. Ɛyɛ 100% organic na sɛ nkekawa biara nim aha. Wodi a, ɛnyɛ adeɛ sɛ akyire nsɛm bɔne biara nso so ɛwɔ hɔ. Ɛyɛ ɛde ma nipadua no, nti ma wɔn nsa nka Kovi Organic Tiger Nut Powder. Afei nso so OA Travel and Tour, wɔn nso so ɛsɔ yasen, Medimafo Herbal Clinic, Jovi Travel for Jobs and Estate Agency, Top Choco Chocolate Spread, Flora Tissues, National Sports Authority, Traffics Studios, Daxa Dental Clinic. Sɛ dwumadie wɔn nso so de ɛyɛ free dental screening nso so ɛbɛba abɛsom yɛn, ɛyɛ Daxa Dental Clinic. Afei St Ben Jewelry, Amoha Heat Patch, ɛna afei Transp Natural Mineral Water. Nti Nyame adom a, ɛda Memenda yɛtu mmirika. Bɔ mmɔden a na nso so ɛfa ho bra bra ne bɛtu mmirika no bi. Mɛde kan ka kyerɛ sɛ akyɛdeɛ nso so ɛwɔ hɔ a, wo a wobɛdi first no, wo nsa bɛtumi aka. Presenters a wɔn fie ha nyinaa, yɛadeɛ sɛ obiara nso so ɛreba bi, nti bɔ mmɔden a na nso so ɛfa wo ho bɛdɔn ɛyɛ dwumadie no. Mr Moa, sɛ Mr Mpɔnsa ka nsɛm bebree na aban mo sɛ nyɛ ne sɛ nti Movement for Change mo bɛsesa nneɛma, nanso na mo wɔ mu bio nti yɛnyɛ no adɛn na mo antwe mo ho ntɛm? Question wi dem sɛ aba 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 aba, nanso yɛsɛ ebusa mo bio sɛ ɛnyɛ no a na ɛmmoa no. Adɛn na moantwe mo ho ntɛm? Panyin a woka n'asɛm no, ɛsɛ ohunu sɛ ɔyɛ very deep Akoma thinker. FM 87.9 Ɛna Kumasi. ɔprocess nneɛma, ɔtena bo ase hwɛ the pros and cons na ansa na watake decision biara. Sɛ wohwɛ ansa koraa na ɔba bɛfiri party mu yi, ɔkɔ baabi na ɔkaa sɛ sɛdeɛ nneɛma esi kɔ no, nyɛ ɔno nko ara na edi kan aka. Na vice president no aka bi saa sɛ ɛyi ɔman no mu ayɛ den ama sɛ Kofi Brookman koraa abɔ ayɛ den. President ɔte nso so kan the same thing. Ɔno nso so kɔɔ Akoma FM Sefwi kɔhyia ahemfo 87.9 ɔka sɛ Kumasi. sei nneɛma mu ayɛ den kakra na ahwɛ yi koraa a message a wɔbɛyɛ campaign koraa no ɛbɛyɛ den. Asɛm a yɛkɔka, ehunu sɛdeɛ nnipa si sɔɔ n'ano ne sɛ wɔn si di n'atɛm faeɛ to the point sɛ aberanteɛ baako bi deɛ ɔbɔ ako kaa sɛ wɔsi ma ɛyi ma ma yɛ nana ɔni message deɛ a ɛna ɛkɔte wɔ party firi party no mu. Ɔka ne nyinaa ɔha o ɛma ɛte na he who feels it knows it. Sɛ ɔte ɔmo a wɔsi no aka sɛ mo ayɛ den a, menyɛ sure sɛ gye sɛ nipa kakraa bi a ebi ɔmo wɔ baabi a ɔmo didie na ɔmo nim. Akoma FM ne saa deɛ a the 87.9 majority Kumasi. of the people no hunu sɛ ɔman no mu ayɛ den. Nyɛ sɛ bi a yɛde bɔ aban no soboɔ, but that's the reality on the ground now. Ɔman no mu ayɛ den paa. Wɔ deɛ sɛbi wɔn ayɛ n'adwuma ɛwɔ problem, deɛ ɔyɛ obi adwuma etua ne ka ɛwɔ problem, wɔn mu a wɔyɛ aban adwuma obi a problem, nneɛma boɔ ayɛ den. Ɛnɛ biribi a bɛsom biara no tumi sɛ ne boɔ ayɛ den. So ne nyinaa kyerɛw sɛ nneɛma akɔ asesa, nneɛma mu asesa ama ahokyerɛ aba ɔman yi so. So nneɛma no bi wɔ hɔ a Akoma ɛwɔ ne FM geopolitical 87.9 Kumasi. implications, but bi wɔ hɔ nso so a bi a party no ana nhyehyɛ ne nneɛma yi nso bitumi aba aka ho bi. Cause at the time a na MPs kura hunu sɛ sisi baabi a ekɔ mu ayɛ den nti yɛma finance minister mfiri hɔ no, ɛnɛ finance minister ade te hɔ a ɔyɛ minister, obi sɛ na wɔfa ase no nti oyi na ɛdi enye yi so party yi mu ana man eyi aban 20 eyi NPP aban by nhun so ayɛ major reshuffle biara. Ade nso deɛ yɛsi adwene ne nipa baako fo tiri nti ka odu baabi na aka yɛ saa no a, ɛsɛ ɔtumi sisan sɛ Akoma na wɔn mu wɔ hɔ FM wɔn tumi tena wɔn nan so 87.9 kakra. Kumasi. Ɔhɔ, because sɛ obi ɛyɛ adwuma na ohun sɛ ɔno yɛ ɔno obetumi atena hɔ, ɔno no yɛ deɛ deɛ hɔn obetumi ayɛ mɛdɛ yi sɛ biribi kɔ so wɔ ne side ɔkora ɔntumi nka, because ɛbaa yi nyinaa ahun sɛ ɛyi no ɛho yi no ɔmanpanyin na yɛde bɔ no. Minka minhunu sɛ obi akɔ ministry bi a ɔka sɛ ministry bi sɛ na ɛma ɔmanpanyin adwuma nkɔ so anaasɛ yi ne nyinaa yɛ sɛ wɔno ɛna yɛde bɔ no, all because ministries no bi ɛnyɛ wɔn adwuma yi. Alan Kyerematen ministry ano wɔ no, obiara bi di ho adanseɛ sɛ wɔyɛ n'adwuma yi ɛma deɛ na amanfoɔ nya trade Akoma deficit FM no, ɛhɔ nko ara na 87.9 consistently Kumasi. otumi nya trade surpluses akyɛ sɛ ɔno n'adwuma no ɔyɛ no ɛka ama hɔ, esan sɛ na ɔtene no ɔhwɛ sɛ deɛ ɔmo yɛ no ɔmo bɛyɛ the right thing. So deɛ no nyinaa yɛ nneɛma a ɛhyɛ ɛdi ɛɛ ɛdi papa no ho adanseɛ sɛ ɔno baabi a no wɔ no deɛ na ɔyɛ n'adwuma yi so. Na yɛkɛn sɛ nnipa no nyinaa, ministries no nyinaa na ɛyɛ adwuma na nea ɔhwɛ so ɛnɛ president ɔno Alan Kyerematen nyɛ obi deɛ ɛna ɔyɛ na nti wobusa me nka busa me sɛ Akoma FM na ɔno baabi a no wɔ so 87.9 n'adwuma a ɔyɛ Kumasi. ne te sɛn kɔ sɛnea wɔka no sɛne budget allocation sɛ hwɛ flagship programs a na ɛwɔ ha na yɛde ɛyɛ free SHS so wɔbɛka free SHS yɛde yɛ campaign 2008, 2008. 2008. Yɛawene. 2012. 2012 yɛde yɛawene, yɛde 1D 1F bɛka ho 2016 no ɛna amanfoɔ ani baa so ɛna ɔmu yɛ ne ɛyi ɛna yɛwene elections no so nti na ɛka o flagship programs ho ɛna ɛyi Akoma ɛyi agric FM Planning for food 87.9 and planning for Kumasi. food and jobs so saa three flagship programs yi wo deɛ consistently hwɛ wɔn budget allocations. Free SHS na wɔnya koraa no, between 2021 to 2017 to 2021, onya 7 billion Ghana cedis budget. Ti 2021, 2022, 2023, wo divide a, about bɛ sɛ 2 billion cedis, 2 billion cedis a year. Aranjamatena deɛ sɛ 430 flagship program a yɛno ebetumi akari ɔman no nyinaa forward no so. Sɛbi sɛ obi nkɔ school da nso ɔyɛ adwuma, yɛ nananom a wɔn ankɔ school da nyɛ wɔn aboro saa na yɛtete mu yi. Wɔn ankɔ school da no, wɔn aboro saa weinom nyinaa ka ho. Wɔn aboro saa nko ara no, aha no area ayɛ sɛ na tobacco business no wɔn yɛ, ɛne asafo baabi kakra deɛ aka nyinaa kooko. Wɔn ankɔ school nso yɛ wɔn yɛ no. Menka sɛ school ho nyia, bahwɛ allocation no yɛde kɔ hɔ ɛne nea ebetumi ama ɔman no agyina nan so. Trade and industry no, ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ ne yɛn hwɛ allocation no yɛde kɔ 400,000 ne ama obi 2 billion. Planting for Food, they also collect about 1 billion, a little over 1 billion every year. Alan Kyerematen ministry, 400,000, 430,000 ɛna yɛde kɔ no. Bahwɛ, but hwɛ nnwuma nso a wɔyɛɛyɛ ɛne nnwuma a ɛgyina hɔ a wɔtumi bie factories, wɔtumi boa ma factory ɛsɛ obi asene. Ebi wɔ hɔ a yɛ fresh, ebi wɔ hɔ nso a ɛyi ɔpɛ equipment ɛnuma wɔn, almost 300 to 296 factories a yɛtumi create employment for ebi. They are in various stages of completion a yɛtumi create employment for 160,000. So ɛna ne nyinaa sɛ different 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 types, different models. Baako bi wɔ ɛyi Nsuta, Nsuta yɛfrɛ Nsuta kɔ agyi yɛn no, wɔn a dua aburo no ɛna yɛbie factory ama na yɛde factory na ama wɔn. Factory no yɛn deɛ, yɛfrɛ no common user facility. Factory no yɛ wɔn dea, nti wɔn dua aburo na mo de aba na yɛtua mo ka ne yɛ process, yɛ process ne yɛ kɔtɔn anfa so bɛba so mo de wɔn 70% a yɛn no ɛmma obi akɔn nnɔ sɛ ɔbɛtena kurom wa ɔba abɛyɛ yi ba ba obetumi ayɛ afuo aburofuo wɔ hɔnom no nso ade ne ho wɔnyɛ sika, wotumi atena hɔ no ahwɛ. Akuma FM 87.9 Kumasi. Nti these are some of the models a ɛno nso wɔ hɔ a ɛtumi bɛboa yɛ paa. Alan Kyerematen nti ɔno ne ministry hɔ deɛ, problem biara ma hɔ nom. Nti wɔyɛ no wɔn yɛ ka sɛ adan na adeɛ no nkɔ so na ɛna deɛ ɔtena mu ana wɔnya no, obi nfa one ɛyi a ohunu wɔ ne ministry hɔ nom a obetumi de aba bɔ n'akyi ara sɛ wanyɛ n'adwuma yɛ, wanyɛ n'adwuma yɛ. Ɛnti saa nti ɔno deɛ n'adwuma ɔyɛ biara ne ho te ɛho. Ebere so sɛ ofiri abɛn no ɔbɛpere ɛyɛ mampanyin no ɛna ofiri mu, but n'akyi a ogya hɔ no kamakama. Kɔhwɛ this year wɔn nya trade surplus several millions of dollars. Ti ne nyinaa kyerɛw sɛ Alan Kyerematen deɛ, ɔno n'adwuma ɔyɛ biara no ɔkɔyɛ biara ne ho te, na esan sɛ ɔde no kura die ɛne pɛpɛ yɛ na ɛyɛ n'adwuma nti no ɛna ne nneɛma so gyina so saa. Nti Alan Kyerematen a yɛka no asɛm saa na ɛti. Nti sɛ wɔn mu ka sɛ na adeɛ no yadeɛ na wɔn mfiri mu no, kɔ ɔno ne ministry hɔ na akɔhwɛ, because wɔn nyɛ ɔno ɛkɔ akɔhwɛ agric sɛ ɛhɛ agric wɔ adwuma te sɛ nyɛ ɔno ɛkɔ finance akɔ sɛ finance mu wɔ adwuma te sɛ trade and ministry and industry yɛ de maa no. Ɔtena ho so yɛ n'adwuma. Adwuma bi a adeɛ ama Alan Kyerematen bi a nipa baako a ɔno atumi design, otumi design African Continental Free Trade Area, wadwene ho na wahwɛ ama atumi aba mu ama office n'aba ha ɛnɛ ɛyɛ adwuma. Nipa baako a ne ministry wɔde six six ɔmo six manufacturing, car manufacturing, assembly manufacturing, ɛyi car assembly companies ana manufacturing companies, internationally recognized ones, wɔn mu yɛ yi no emu five na ɔha sisi a wɔn yɛ different cars a ɛ link to after no nye ha nko ara na wɔn tɔn cars no after no nko ara na Africa nipa wɔ ha sɛ sɛ wɔ cars yɛ ebe hia no ha sɛ yia no etwam baade bɛyɛ sɛ ɛyɛ 3,000, ɛyɛ 300,000 cars ɛbɔ kora ayi bɛ hia no every year. Ɛdi wɔn mu yɛ cars no anyɛ ha nko ara, ne nyinaa bɛkɔ baabi te aseɛ. Factories bi wɔ ha sɛ a wɔn a link to after no a wɔn yɛ tiles, wɔn connect to Benin ne other places a wɔn export wɔn tiles no kɔ duty free, quota free. Ti these are the some of the things that we are talking about Alan Kyerematen. Nti ɔno Ɛwɔ anisoadehunu nti wɔn sɛ wɔba ha no wɔkasa mo busa no question ɛkɔ n'akyi a wɔnhwɛ hɔ. Going forward no, how are we going to build our nation? Yɛn na wɔhwɛ, because that's the most important thing a yɛhia sisi. Alan Kyerematen gyina ne nan so so a wahyehyɛ nneɛma a wɔde Great Transformation Plan aba a wɔhyehyɛ nneɛma a yɛn nyinaa bɛda ne di ɛnkyɛ koraa. Nti Alan Kyerematen ɛna yɛka sɛ ɔno deɛ ɔba sɛ Nyame yɛ adom na sɛ ɛdene ba na ɔbɛyɛ president na sɛ ɔno na control, ɔno na control, ɔno na ɛyɛ ɔyɛ head of ɛyi no a governance no a, na sɛ ɔno no wɔpɛ sɛ 1D 1F no kɔ so a, ɔmfa 430 million na bɛkɔ hɔ. Wɔbɛtumi ayɛ sɛdeɛ Nana Akufo Addo de na ɛyi no free SHS no yɛ. Ɔno no ne dadwene anaasɛ na ɛyi na ofi sɛ ne baby no wɔn bɛyɛ sɛ nka Alan Kyerematen na ɛyɛ president a, nka sɛdeɛ nka factories yɛ sɛ ebu so wɔ kurom ha sese no, nka ekura nka ɛho bɛdwiri. Ɛna export nka nyɛ ne sɛ esi di koraa so ɛtumi sɛ ebu so, the export will have been so high sɛ ebetumi a reduce ama esi di na ayɛ stable, because ebe making a lot more dollars ama esi di na ayɛ stable na esi di na agye nsɛm no. This is what this is this these are the panacea. Ghana sika a yagye nyinaa, consumption compensation yɛgye a ne yɛdi ne yɛde etua ka ɛne debt ɛyi. Productivity no ehia a ebetumi ama sika no etumi agyina no, yɛnfa yɛgye a ne yɛdi na mbesi wotia sisi yɛ bɛfa nsɛ woba wo wo ɛyi wɔ fɛ bi wɔ aburukyiri ɔfa mehia sika yɛ adeɛ no aborɔ $1,000 wogye yaa na wakɔ baabi na ɔde akɔ akotwa anim ekyina no asan afiri no bi na wo nua baako wɔ hɔ no wɔn wabrɛ no $1,000, ɔno frɛ no ɔde akɔ akɔtotɔ nneɛma a ɔretɔn. Nti wɔbɛba no ɔbɛbɛ bɛbɛ 3 years ɔbɛba no wo sɛbi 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 wo de ɔde wo deɛ totɔtɔ nneɛma kɔ ade bi twa wɔn nti wo deɛ ɔbɛhu ya no, wo nua no so no wɔtumi abue ne shop ama ɔkɔ so a wofi wɔn deɛ he na ɔyi ɛyi ɛyi ɔbɛ respect no. So these are some of the things yɛsi ehu sɛ ɔman a yɛte mu no, baabi a yɛduro no, yɛhia obi a ɔba a yɛde ɔman sikasɛm hyɛ ne nsa a ɔbɛtumi de ayɛ a project productivity ama nneɛma atumi akɔ n'anim yie na aboa ma ɔman no atumi akɔ. Yɛno ne yɛhia paa sesei kɔsi yɛkɔgye abɛdi, yɛkɔgye abɛdi. Ɔn sɛ wohwɛ na ɛyi no a ne GTB na ɔka bi ɔsi primacy, he make the private sector the primacy of the ɛyi no, primacy of the private sector. Ɔbɛma private sector no asosɔ nneɛma kɛseɛ bi a yɛn yɛ sika nsono mu ama wɔn ayɛ na yɛ sika kakra ɛwɔ no yɛde ayɛ nneɛma a ebɛtumi aboa direct nkurase akwan ne yɛn mfikyire akwan ne nneɛma a ebɛtumi ayɛ a ebɛtumi aboa yɛn, na private sector no asɔ akwan akɛseɛ no mu na ebi akɔgye bosi a ne yɛde aba bɛwura nneɛma bi a nka obi bɛtumi ayɛ ne yɛde yɛde yɛn ho bɛhare yɛ bɛtumi ama ɔman no mpumtu akɔ so, because nipa baako nsa nso Nyame ani kata. Nti yɛtumi ma private sector no bɛm ɛbɛ pick areas bi sɛ ha deɛ monhwɛ na monyɛ sɛ mɛfa sɛ Kumasi to Accra road ɛhyɛ private sector nsa a wayɛ kwan akɔsi na ɔgye ne toll a na yɛyɛ ɛyi ɛyi deɛ a mɛfa sɛ ɛɛ baabi a hɔ kwan nyɛ bebree kura fɛ sɛ Manso Nkwanta. Manso Nkwanta area hɔ no yɛn ho bɛhare yɛn ama within a short period no Manso area hɔ nyinaa, because akwan na ɛde development ba o. Baabi a wokɔ, baabi a akwan wɔ biara, development kɔ so. Na sɛ yɛgya akwan to hɔ na sɛ yɛnyɛ na sɛ akwan no a yɛgye sika no a kakraa bi na sikafoɔ no fa so no nko ara na yɛde yɛ a, it tells you sɛ aduane no nyinaa so ɛhɔ na ɛfiri ba. Aduane boa yɛ ne nyinaa, akwan no ɛnyɛ no so ka ho bi. Sɛ akwan no yɛ a wɔn nhwɛ petrol no nko ara ho ɛntoto nneɛma no buom, because akwan no yɛ a wɔn bɛ consider ama aduane boa yɛ so ayɛ fo, because food inflation so ka nneɛma yɛ drive inflation kɔ soro paa. Na ɛbɛkɔ so so a transportation so ka ho bi. Nti nneɛma bebree hɔ a ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ na yɛn ho hare yɛn. Yɛmfa Alan Kyerematen mmra. Ɔno ba no wɔbɛ use all the hands. Wɔba aba abɛ use NPP foɔ bi a wɔn yɛ adeɛ sɛbi wɔn nim nyansa a wɔn bɛtumi ayɛ adeɛ, NDC foɔ bi a sɛbi wɔn nim nyansa a wɔn bɛtumi ayɛ adeɛ yie, ɛne academia ɛne obiara sitiro mmeranteɛ ne wɔn a wɔn ho ɔden no a wɔn wɔ nimdeɛ a wɔn bɛtumi ayɛ adeɛ no, wɔn na wɔbɛ use wɔn na wɔde wɔn ayɛ adwuma. Adwuma no tumi agyina ne nan so. Saa na ɛte. Alright, enti wogu so tie ɛyɛ Ghana Akoma ɛwɔ Akoma 87.9 FM. Wobɛtumi de wo messages no aba ɛyɛ. Yɛ Facebook Akoma 87.9 FM. Um, Ernest Nyako wode wode aba. Ose na hwan koraa na ɔda ɛyɛ NPP economic management no ano na wobusa sɛ ɛnyɛ Dr. Mahmood Bawumia anaa? Na sɛ let's all sit up. Asare George Yaw Sempe ɔsɛ, "I'm watching you live from Agric Aburaso, Mr. Asare Construction." Ex-President Mahama ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔntumi nyɛ ɔmanpanin ebiew ɛnnɛ anaasɛ ɔkyena. Saa na Asare George Yaw Sɛmpɛ nso so de firi ɛyɛ Agric Abura so de ɛreba. Woso so bɛtumi de wode aba ɛyɛ Akoma 87.9 FM Facebook. Mepakyɛw, wadwenkyerɛ a wode ba no na wabɔ mmɔden a sɛ dwumadi a yɛdie ɛno ho ɛna ɛbɛfa. Nyame yɛ adom na ɛbɔ ɛyɛ 8:55 a, yɛbɛbie ahoma no so atom na wososo wafrɛ na afei wakyerɛ wadwen kamakama paa ɛwɔ Ghana Koma ɛyɛ anummerɛ edition ne so. Mr. Mosa, Nana. Wokasa no na woka ɛyɛ youth mabunu sɛ sisi wɔn aba mu abu. Wohwɛ nneɛma a ɛkɔɔ so ɛyɛ Founders Day, 3 consecutive days ɛna wɔn ɛde yɛ ɔyɛkyerɛ, occupy ɛyɛ Julobi House. Wowɔ wohu ne sɛ Alan Kwadwo Kyerɛmanten ase ase yi, ɔno so ate asi fam, mmabunu no bɛnya ne mu gyidie na ɔmo de tumi no ahyɛ ne nsa? Wohwɛ the level a mmabunu no gyidie aba fam afa, ɛdeɛ ne ma wonya saa gyidie no? Yo, me nua, mɛtie in saa asɛm no to question a wobusaa me papa yi. Akoma Na FM maka no sɛ 87.9 Kumasi. Honorable Alan Kwadwo Kyerɛmaten, sɛbe, ɛnyɛ nnɛ na Ghanafoɔ ni no. Ɛna youth no a yɛaba wiase no, yɛyɛ mmerɛ no yɛ internet age. Nti yɛpɛ research paa. Ɛna yɛhwɛ so ehunu evidence based argument as to who should be selected to lead us. Na youth kuro yi a yɛato abaa bɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ yɛne a ne nkakane yɛbeat the drum for due Akoma political FM policy no, 87.9 Kumasi. yɛn koro naa na yɛatwa yɛn ho ɛyɛ demonstration yi. Nti deɛ na asesa ɛkyerɛ sɛ mental transformation bi, critical thinking bi asase ɛkɔ so ɛwɔ youth n'adwene mu. Nti yɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ hwan na abere a na yɛwɔ sum mu no ɔbɛka nokorɛ kyerɛ yɛn? Honesty. Honorable Alan Kwadwo Kyerɛmaten a demonstrated clearly he has made a choice between Akoma allegiance to FM party 87.9 Kumasi. and concern for Ghana. Me nua, me ne wo mmienu a yɛnyɛ direct beneficiaries of it, any of these political parties no, yɛn ɛna ɛwɔ sɛ yɛde yɛn nsa gu yɛ ti so ɔman ne ɛbɔ a sɛ political party leader bi a ɔno deɛ sɛbi ɔwɔ abɛn mu, ɔnni abɛn mu no, yɛnim deɛ yɛhwɛ history kyerɛ yɛn, wɔn mma koko sukuu akɛseɛ ne adeade. Nti youth no pɛ obi a ɔbɛka nokorɛ deɛ na Ghana adu. Akoma Out FM of that political 87.9 party no, Kumasi. both NDC ne NPP no, ɛyɛ rare sɛ obɛnya politician a ɔwɔ abɛn mu a ɔbɛstand sɛ ampa nokorɛ nneɛma nkɔ yi, and that is Alan Kojo Kyerɛmaten. Woyi yɛn no firi hɔ a, the man has a personality and credibility to protect. Honorable Alan Kojo Kyerɛmaten pɛ ɛna wote si Ghana foro taxi. Me politics a meyɛ no, meyɛ down, metumi park kaa si hɔ na maforo taxi na mabusa driver no sɛ na nkurɔfoɔ sesɛn. 87.9 Kumasi. Na mete masom deɛ ɛkɔ so. Honorable Kojo Alan Kyerɛmaten pɛ. Yɛwɔhyɛ no happy birthday. Ɛna watumi ayɛ politician ɛfiri the time a yɛ yɛ found NPP bɛsi saa berɛ yi a, wonte bi da na wonte bi da sɛ ɔyɛ corrupt. Yeah, Ghana ni bi apa a mabie records no, wɔmfa mmra. Wɔno pɛ ne nipa a wontumi mfa korɔno nsusu no da. Afei wakyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa pa, nti youth no pɛ awareɛ deɛ a, ɔno neɛ pɛ no fa no sɛ youth no yɛ bɛrima deɛ. Alan akyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa pa no sɛ wɔde sika ketewa bi ayɛ nkwan amena ayɛ dɛ, sika ketewa bi ayɛ nkwan ama nkwan no ayɛ dɛ. Ɛdeɛ na meka ne saa, wɔbɛtena ha kan nnora sɛn, wɔyɛ one of the ministry, cabinet ministry a ne sika esua. Nanso sika no esua ne nyinaa akyi no, ɔno abo Alan Kwadwo Kyerɛmaten atumi alobby the whole of Africa ama African Intercontinental Free Trade atumi aba so. Lobbying skills with scanty resources, one man. Two, youth no sɛn ho no sɛ wɔyɛ visionary. Ɛnyɛ nsɛnsɛm ɛbaayɛ a ka bebree kura nim sɛ one district, one factory no ɛyɛ n'ani so ade ho. Me nua, youth a yɛnni adwumayɛ no, sɛ ɔde yɛ kɔ Kumasi Stadium a, ɛbɛyɛ ma saa times three na wahunu figure no. Youth ani adwumayɛ, sɛ ɔde yɛ kɔ stadium a, ɛbɛyɛ ma saa times three. Nti oni adwuma, wɔnyɛ dɛ nware. Oni adwuma na sɛ by mistake wawo a, ɔnyɛ dɛ nhwɛ no. Ɛna sɛ otumi hwɛ ne ba a, ɛnyɛ ɔna abɛma no free SHS. Meyɛ adwuma na mɛtumi ahwɛ me ba a, free SHS no ɛnhia me. Nti we are talking of what? Economic freedom. Me nua, awerɛhosɛm sɛ nɛɛsefoɔ, doctorfoɔ awie sukuu, broni firi wɔn program no essential courses, wawie de dwane akɔ aburokyire akɔ pepa mmerewa ho. Wɔn kɔn mu yɛ kɛɛ fi sɛ broni no ankasa no mpɛ sɛ wɔde ne hospital bɛma sɛ bɛhwɛ ne youth ma no because ɔnyɛ ɔne training o. Exodus of our nurses and doctors, but ɔkɔ a, sika no ɛde bɛma no, yɛ build country ne sɛ country no political leaders no dwene ɔman no ho, nti nneɛma bi nkɔ yie, wɔn tumi resign. Honourable Alan Kojo Kyerɛmaten ɛne suade hunu yɛ one district, one factory no ami ehunu sɛ papa no ɔdwene youth ho, na youth major crisis egya yɛ dɛm ɛyɛ unemployment. Menua, we don't know the compound effect of unemployment, but Nyame adaroma, mewie University of Ghana, menya akwanya ɛyɛ tie kakra. Every year, every year, least to be said, over 4,000 graduates are leaving our universities. For multiply how many universities we have every year. Ɛnyɛ obiara so na enya akwanya yɛ essential courses. Fi sɛ most of the courses a yɛyɛ no ɛnyɛ aligned to industry practices. Bi yɛ dondology, bi yɛ music, etc etc. Tí obewie aba no, wɔnom a ɛyɛ skilled no yɛ kakraa bi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti saafoɔ no nyinaa san bɛgum ɛne yɛnea nso a yɛankɔ school no ɛsan pere adwuma ho. Nti sɛ ɔyɛ obi a wodɔ ɔman no a, industry will be the way, sɛ industry deɛ, ɛnyɛ certificate asɛm. Me nua, yɛma classical example. One of Alan Kyerematen program Under the GTP for agricultural revolution, me nua, yɛbɛka kyerɛ yɛ sɛ prison foɔ wɔnom a day wɔn adidi sika ɛyɛ one point 1 cedi 50 pesewas. Prisoners na wabusa sɛ Ghana ha, me nua, prisoners yɛde wɔn yɛ dɛ so wobɛkɔ kurom na blue blue hyehyɛ nkurɔfoɔ a yɛde wɔn kɔ yi, wɔn kɔ tete gutters mu. Deɛ yɛduru ni state farm, obi a ɔwɔ ani so ade hunu ɛbɛka sɛ state farm yɛwɔ 16 regions. Yɛmfa no sɛ regions no ebi ntumi nyɛ that productive, nti yɛn use 10 regions out of the 16 ne yɛn create state farms with tractors. Nti baakofoɔ na dɔɔ n'afuo no tumi dɔɔ 5 acres a, ɔman ne nyinaa yɛbɛdɔ 20 acres. Yɛ prisoners no ho bɛba mfasoɔ efisɛ yɛbɛfa wɔn de wɔn akɔ. Afei yɛn nuanom so a wɔn tiri ntumi ani amoamo wɔn wɔ schools na ka wɔn firi akuraase aba kurom no, ose yie, mommra yɛkɔdɔ. Wodɔ a, aban bɛtua wo per diem. Nti sɛ 400 cedis koraa ɔbɛyɛ na ade no akɔ afuom na wadɔ. Na afe no so a, yɛabuild silos anaasɛ Nkrumah silos no ɔyɛyɛ no, yɛakɔ renovate ne abiebie mu sɛ afei deɛ cocoa production, aban de ne ho agyim, ɛburo, aban de ne ho agyim. Look, Ukraine ɔtarget wampɛ cereals, wotumi yɛ de supply wiase otio, ewiase nyinaa, meaning agriculture nkoa no etumi de foreign exchange ɛbrɛ Ukraine. Yɛti sika so kɔm deɛ no, ɛho nyansa ne ni. Me nua, me maa bauxite o, me maa koko, because visionary leader ɛɛdwene deɛ ɔde bɛka deɛ ɔbɛto yɛ no ho. Ebi ne Honourable Alan Kojo Kyerɛmate wama youth no ahunu sɛ out of these political leaders no, ɔno na ɛwɔ goodwill for us. Me nua, woyi yɛ no ɛto nkyɛn a, youth no aba no, yɛpɛ deɛ ɔbɛwɔ ne aba no. Ɛnyɛ sɛ yɛ vent anger kɛkɛ, yɛpɛ deɛ ɔbɛwɔ ne. Na Honourable Alan Kojo Kyerɛmaten poll a aba abɔnten nyinaa kyerɛ sɛ abere a no ogyina race no for NPP no, poll na ɛbaayɛ no kyerɛ sɛ yɛto aba na Ghana nyinaa no wɔyɛ popular so ɔbɛwo ne election, but ne fie deɛ, mafia na ɛkɔɔ so no nti wɔntumi nwɔ ne. Ghanafoɔ ne yɛwɔ ha o, youth no ne yɛhwɛ ne yɛtie ne yɛdwene ho ne abɔ mpaeɛ ama papa bi sei sɛ mmerɛ bi a ɛte sei no wɔnyi ne ti, efisɛ youth no bɛkyerɛ both political parties no sɛ they can joke with our future. Me nua, yɛatete o, ne yɛnni evidence nti yɛbɛka ne sɛ group bi akɔtena dɛm akyekyere nkrataa ɛ mortgage Ghana. Hwɛ, youth yi, Awurade Nyankopɔn, kɔ Canadian Embassy, me nua, kɔhwɛ youth asala yi dwane akɔ aburokyire, efisɛ Ghana yɛ asomdwoe man, ɔmɛko. Nti akwanya a aba ne sɛ wɔbɛkyerɛ political parties ne mmienu sɛ yɛdeɛ yɛpɛ mpuntuo ma yɛ ho, sɛ momo mpaa yɛpɛ mpuntuo ma yɛ ho. Me nua, industrialization agenda yɛ tourism. Mɛma classical example, one cultural aspect. Ɛnam sɛ metwerɛ book nti no, mɛka ho ase. One cultural aspect bi a yɛnhunu wɔ Ghana ɛyɛ the story figure we call Kwaku Ananse. Belgium, Tintin, Adventure of Tintin, obi na ɔno Belgium ni culture a ɔmaa no character o. Ɔno ana dwene yɛ no sɛ obi de Tintin. Tintin a travel throughout the world, ɛde economy, foreign exchange ɛba. Woyi yɛn no firi hɔ a, yɛn ni ayɛ Kwaku Ananse no. Publisher bi wɔ UK, yɛfrɛ no Lady Bird. Watumi abɔ awura Ghana asesa yɛ Ananse stories four ɛɛtɔn ma nkora wɔ wiase. Mewɔ baako da dɛm, title "Ananse and the Sky God". Me nua, paper mill, me nua, nya awerɛho sɛ yɛne ɛyɛ book, yɛtwerɛ book no ha, ɛkɔ print no aburokyire. Paper mill ɛyɛ factory anka ɔman yi bɛtumi invest in na paper boa ayɛ fo na yɛtumi atwerɛ book ama nkwadaa anya bi akenkan. Anisoade hunu ni hɔ nti no yɛbɛbu n'ani abɔ ato agu. Nti youth no ahunu sɛ nipa a ɛbɛgyina abatoɔ no nyinaa no, number one, one yɛ tɔn na yɛbɛtɔ ana Alan Kyerɛmaten. Ɛnyɛ Ghana pɛ ni ani no, international community, World Trade Center, he has a name to protect. Me nua, another factor a yɛde gye Alan Kyerɛmaten di ni, wɔyɛ internationally linked. Me nua, ɛkɛ yɛ Ghana di yie yi, ɛnyɛ nnɛ nko ne yɛde ka o. Ɔmampanyin Kufuor abrɛ so no na ɛka so amene yɛ, but wisdom played a role and Alan nso de mu bi ɛma yɛde ɛka kyɛɛ under President Kufuor abira yɛ declare HIPC. Wei deɛ, yɛrekɔ IMF a ne yɛnkɔ nwie yɛ no ne yɛhunu sɛ corrupt practices. Na me nua, wode kɛntɛn yi kɔ nsuo, ɛbɛyɛ dɛn na me a wo me papa wo se wokɔ sɛ nsuo abrɛ me no, menya anidasoɔ sɛ kɛntɛn a de kɔ nsuo yi no, wode biribi bɛbrɛ me ammɛdi? Nti youth no pɛ deɛ ɔbɛwɔ ni. Youth no san pɛ unifier, unifier. Hwɛ, yɛn tii bi wɔ political history mu da sɛ obi a ɔyɛ founding father of a political party ɛɛka sɛ meme government deɛ, me use biara. Yɛn hu bi da. Nti asomdwe ne asomdwe hene no, wɔne Alan. Wɔno na ebetumi aka all the heads abom. Afei mi nua, me last point, Honourable Alan Kojo Kyerɛmaten pɛɛ GTP no ama youth ɛwɔ Ghana ehun adeɛ bi. Me nua, wokɔ yɛne ɛto aba no a, group na ɛfrɛ no floating voters no, wɔwɔ stake bi wɔ politics mu. Enipa baako a watumi abɛyɛ bold aka akyerɛ yɛn ne sɛ woyɛ politician yi o, wonyɛ politician yi o, mihunu ade pa wɔ mu a, mɛfrɛ wo aba ma bɛn mu to utilize you for the greater glory of Ghana. Woka wei nyinaa fu a, wobɛhunu sɛ problem, problem, problem aba Ghana no so, wo group no nyinaa emu 70% ɛyɛ ahokyerɛ. Nti sɛ yɛnhia leader a ɔbɛma yɛ rhetorics, yɛnhia leader a ɔbɛkeka constitution asɛm, efisɛ constitution ne deɛ ɛnyɛ wɔ mu no, wɔn mmienu nyinaa no ɛbenefit wɔn ti no, obi anka ho asɛm. Nti yɛyɛ nhwɛ hɔ, youth no yɛsi deɛ yɛrehwɛ nie, yɛrehwɛ obi a n'ani so ade hunu ne ne nsa nkaeɛ no etimi offer hope for the hopeless. Mene mmienu sɛ yɛanjoin NPP, NDC a, yɛdeɛ na nkeni anidasoɔ o, ɛfiri sɛ abɔfoɔ no bɛhono nsuo no na sɛ wodwane akoto mu a, deɛ ɔwɔ mu no bɛsa ho ayɛ dɛn akoto mu. But Alan is offering hope for all of us sɛ wowɔ nyansa na wɔ nimdeɛ na wɔ nsaano dwumadeɛ a, ɛneɛ sɛbe n'aban bɛyɛ krabɛhwɛ. Me nua, ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛmaa ɛwɔ dwom ɛna ɛkɔfaa forms. Nti dwadie, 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 sika, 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 l'argent. Yɛ papa yi n'ani so ade hunu nyɛ sɛ wɔbɛpɛ tumi nti na obi a wɔbɛpɛ tumi na sɛbi sɛbi party in power ɛde ne vision mmienu ɛna ɛwin election a, saa nipa yi may come back to end on the premises of wɔnom a ɛka sɛ ade nti ɛna ɔnim sɛ adeɛ no nyɛ na wamfiri ntɛm. Wakyerɛ sɛ wɔwɔ ɔman no ho dɔ na Ghana da n'akoma so. Nti 4 years ne ɛmaa first mandate. Ɔsi ne sika sua. Me deɛ, megye di yie sɛ one of the problems a yɛ encounter no, depreciation of the cedi no, ɛwɔ sɛ meyiyɛ nneɛma a ɛde foreign exchange ɛbɛbɛ kuro no mu. Nti adeɛ a mɛyɛ ne sɛ mɛma car manufacturing companies no ɛde wɔn sika abɛwura ha. Wɔnom sika so wɔn di foreign exchange ebɛwura ha, sika no ɛbɛkɔ n'anim. Na Alan yɛ sei ne nyinaa no na yɛhwete gu na meme ne wo wɔ kuom na meme boa de me mogya toɔ scanty resources ɛɛboa ɛpɛ me nua surpluses na me papa kaeɛ no between 2009 to 2011, otimi de $1.7 billion ɛna ɛbɛka economy no ho under the Dubai Expo. Ɔka kyerɛ yɛ nti sɛ ɔyɛ wei nyinaa na deɛ yɛhunu ni sɛ ɔno kɔpɛ aba na mo sɛe no, mo di wɔni ano wɔkɔka so a yɛsɛ, ah, wowie yɛ akɔtew party ɛfiri sɛ wɔyɛ threat to them. Alan is a threat na wiase no nipa papa biara no, nipa bɔne ni mpɛ sɛ ɔma akwan. Nti na youth no ɛɛpɛ political event bi sɛyi sɛ Honourable Alan ɔmmra. Meaning sɛ Honourable Kennedy Agyapong, inshallah, one day ɔbɛba abɛka movement no. Inshallah, one day yɛbɔ mpayɛ, youth no nyinaa yɛbɔ mpayɛ, ɛyɛ akwankyere sɛ two leaders wei wei mu pɛ, wei mu pɛ, Alan ɛne Ken pɛ ne ehunu no korɛ ɛwɔ wɔn afa, efisɛ yɛmpɛ political gimmicks bio. Eti come election no, yɛbɔ mpayɛ ma yɛ papa no sɛ ɛnna yɛ ne birthday no, Nyame wɔnhyira no, wɔnkora no, wɔnkɔ so nso no da yɛ pa na ɔma n'abɔfoɔ mɛdi n'akyi kòsi sɛ ɔmbɛwowa no ama Ghana yɛnam so ɛnyɛ anidasoɔ. Na to end no, he is the next Dr. Kwame Nkrumah. He is Yo. Kwame Nkrumah resurrected for us. Anyway, Kwame Nkrumah resurrected for us. Samre yi, wohwɛ wobrɛ no a na wɔtwe abɔ apa ho sema 56. Samre deɛ, atiefoɔ so ebɛtumi abam. Number no yɛ 03224 98035, 03224 98035, ɛna 0243 11 4497, 0243 114497. Hello, hello, patro, odin ni baabi akasa firi? Amebatɔ, yɛfrɛ me Grace Ernest Dugan, ɔfe so Asemankuma numere Dugan busuani. Yɛyɛ kan sɛ Awurade Nyankopɔn nhyira wo. Yɛmena mo ase, nsɛntwerɛfoɔ wɔ Ashanti Region, ɛfiri sɛ papa Za John Alakoye Tramate baeɛ, mo matumi aboa paa ma yɛ ɛhɔ no mu. Me nua, dabi a meka sɛ papa yi deɛ, sɛ Ghanafoɔ a mmɔ mpa yɛ mfa mpaebɔ ntena akyi na ɔmɛyi ma mpanin deɛ a, mfinhyia bɛyɛ 20 yɛbɛsu aa na sɛ yɛne ane asisi yɛn ho wonim sɛ Nyankopɔn de ama no na nka ɔtamfo sɛ nka daabi mesi ne kwaa sɛ Awurade de wahyɛ no no ɛmɔ ne dua na wobɛyɛ Joseph a wɔbɛboa ɛ. Ɔno nko ara ne obi a wobɛnya ne ho asɛm aka koraa no a wonya corruption fa mmɔ ne da. Wei kyerɛ sɛ ɔnim de na baabi a wɔ biara no, Ghanafoɔ deɛ ɛyɛ ready sɛ yɛbɛto aba ma no. Yo, meda ase, meda ase. Hello, hello. Hello, good evening. Evening. Wodin baabi akasa firi? Yɛfrɛ me Keita Mkasa Mayanka. Patro, yɛntwa ne tiawa ne yɛnkɔ. Ala no ɔba ɔba ma NPP foɔ deɛ yɛ bɛ NDC foɔ deɛ ɔno kɔ ɔba kɔ akɔ yɛfa no hɔ. Because ɛni sɛ ɔba kɔ ɔba ɔba ma NPP party no. Ɛno sɛ NPP party no ba so ɛmboa Ghana foɔ nua. Yɛn ho kyerɛ kyerɛkyerɛ no ho. Kɔsɛ Nyame nko a nti bye bye ma nkɔmmɔ bi mbrɛ bi wa. Meda ase. Hello. Bye. Hello. Hello. Yeah, wodin ne baabi akasa firi? Ntwa ne tɛw. Ah, me o. Okay, ma ne kɔ. Asɛm deɛ Abere yi asi aso nso na ne nkyɛn. Yɛ a na sɛ mpanimfoɔ no wonim sɛ Ghana yɛde yɛde nneɛma bi di agorɔ. Agorɔ yɛ papapapapapa. Driver bi a wɔde kura yi wei na wafa ne wei. Wo na wonim sɛ ɛkwan a wɔfa wɔatumi anka. Afei a woahu sɛ ahokyerɛ ba no na wo wo wayi wo ho afiri mu. Na wasan aba afa nkyɛn aba sɛ yɛn nsa mmɛto aba ma wo. Agorɔ wɔ wɔn ani so paa. Wɔn mpɛ baabi. Meda ase agorɔ Wɔn wɔ ka deɛ m'ani so. Hello. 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 Well, ntumi anya wɔn no so. Hello. Awurade no atene nka masafo Yehowa de mo. Amos Exos Pipe. Ɛpɔtɔ abɔtɔ no tumi na papa ɛnsɛm ha o. Sɛm ha. Oh papa. Ala. Yɛn ta no koraa. Ɛte sɛ wɔyɛ ɛte mu ɛwɔ da. Ɛsɛ wɔka so wɔte ne ho a wɔne nyame nkɔ. Yɛbɛsrɛ no na wɔnka sɛ NPP nyɛ bi maa no. Ɛnam NPP nti ɛna Alan ke industry wɔtumi kɔɔ hɔ. NPP ɔmo sɛ sɛ quality ɛsi sɛ tumi yi Ashanti region. Adeɛ na sɛbi ɔfa baako fɛ adwuma kɛnyɛ ɛyɛ o. Ka ɔfa baako wɔ ne industry hɔ a kɛnyɛ deɛ ɛya. Sɛ yɛsɛte yɛ from 1996 ɛna me sɛte calling. Ka Alan nhyɛ kura sɛ ɔkyɛ one day ɔba ma yɛn nyinaa yɛ meeting industry deɛ na ɛkɔ hɔ. Adeɛ na yɛsɛ bi kasa kyɛ wofiri hɔ wie yɛ ɛna ɔde wo nsɛm bɔtɔ abɔnten sɛ aha nyɛ aha nyɛ. Ɛso nso ɛmmoa nsɛm ha. Nsɛm ha. Hello. Hello. Hello, Pempa. Pacho odi ni baabi akasa firi. Ah, Pacho, the friend big away. Pacho, sɛ mo yɛ. Nyame adom. Akora mi tie obi ala na ɛna na ɛmɛsa tie. Ɔwɔ sɛ ɔmo nyinaa ba ɛna yi ɛna yi ɛna yi. Youth no, ɔmo ba gye gye tum ne wie a, na youth no ankasa sa akɔpɛ adwuma a, na saa bi sɛ youth no ayɛ tɔ ma ɔmo no sɛ, wokɔ sukuu kɔduru he, na set bɛɛ na okuta ansa na yɛma wɔ adwuma. Mfatoho a yɛde bu ɔmpanyinfoɔ no ho ne sɛ, Nana Addo sɛ ɔse abaka ɔforo taxi. Nana Addo ba ɔkɔforo trɔtrɔ ɛkɔdi dakono ne ɔhiafoɔ ɛhu dakono po ɛne ɛkyɛ deɛ ɔman no yɛ den kɔduru. But Nana Addo baa yɛ yi, yɛn nnuafoɔ yi a ebi ɔmo nni adwuma a Nyame ayɛ adom a aban bi anaasɛ aborɔfo adwuma bi aba yɛfrɛ no ɔka dɛ ɔmo twi no okurom ha yi. Hwɛ NPP aban sɛdeɛ ɔmo hyɛ.